But that's the thing. Kabisi what Aroma. You know, Benkumhene, Ababio, carry come and you to be a area. There. Osabarima wada urma olo nyina na da urma olo nyina ne sai na fona da urma kuma na adwa adiwa ha ma siasa any dia ka da for two hours for the saya for two dia so see Osabarima wada uruma enyine Benkumhene akare kamwe ya na tije mpempa yule papa efu esene mbani bi titi esene pota ne asisike ne abeti ya mu bi akoma dudu wani ya kaputampa na se ebomfa enye bi akoma anu eketo okuya obotoko keke woni bi esene ya bevonke aso se on katoko eke oma wula ka me kuro kwada mu ya chi efu esene ya kaputampa na se aso wada uruma edan kwesi kwese olonyi ne se ayen ko uneze o Boom. Say, if you say, Benkumhene, you more showing now, show no grandfather. Show grandfather. Show and the father, Gibby.
enti ebi na abo na ebi a ɔte no ɛyɛ Canada na yɛwɔ mmarima wɔ tu no enti wofa tu no da wode sɛ ade ha kɛkɛ sɛ ɛyɛ nti yɛkae so yɛhwɛ Benkumhene ɛna ɔkɔmansa amoa da dom no nana ɛnima a ɛnɛ ɔfrɛ no yɛhyia wo ɛnima ɛbi sɛ ɔmɛyɛ Benkumhene eyi yɛ nea ɛdi kan koraa na ɛbɛtwa so na ɛso si yɛ ɛsɛ ɔba na mɛde bi kyerɛ ɛtoma ansa na yɛakyerɛ ɛkɔko benku man ansa na wakɔ ɛkɔkɔ man eti bebree sɛ baa ma bana yi yɛ kɔ sisi na bɛn ne hyia yɛ ne ne kuro bi mu kɔmɔ na bɛn ne hyia ɔmo aba ha yɛ ne time this year. Ethiopia, India, Ethiopia, will not be free. Now, if the money, the ministry resources, the not one, and you get out there. The democracy said in Israel. And about it, it's all pencil and sand. When it came, my cat has a physically. I will feel young. And said, it's very much. It was over there. Big vision, and it was what a man go. It was over there. When I go, I will be in me. I need to get here. What you want as for him here. So when you will be at Howard here, every day, into the Uganasi, then away. Oh, okay. Yeah, and then other kind of and say. Midafo na mo fi ya ba yira ase mo shuru mo ma ebi o ko ya mo shuru mo ma and see mo fere men maybe na issue ebi ma na say mo ti we fre mo ti we kan ya pa and imagine it Osabarima no here Ababio here title here ni na din na ya kompa ni na ya ma o tu ga Osabarima ko ti na ne me I also out no people ha na edin so wo ya na ona if you now if you say show you may be out of media extra me and then now what didn't tell me now bring I and then the first time I'm the conference for 8 days 1 week he said we have the money but they not said them money 8 days. 8 days, no. The morning again too. TV. Keep watching TV. Experience the thrill of TV.